Ɛbɛtɔ dwa sɛ yɛahu Christian Atsu. Ɛɛ, wo na woayɛ ne personal barber, wo ne mpanimfoɔ di nkɔmmɔ ne adeade. Ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛahu no? Ɛɛ, Bongo, mepakyɛw, ɛɛ, ne ko a ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ, mepakyɛw, yɛhu no still, yɛhu no still, a ɛɛ, yɛgu so a yɛrehwehwɛ no, na deɛ ade no asi no, ɛɛ, ne building no nyinaa collapse yɛ. Ɛɛ, ɛnyɛ ne building no nko ara, ɛyɛ buildings a ɛwɔ ne area zone hɔ nyinaa collapse yɛ. Ɛna ade no nso so asi wɔ ɛɛ, 10 cities a ɛwɔ Turkey ha. Ɛnyɛ Hatay hɔ nko ara, ɛyɛ 10 cities a ɛwɔ Turkey ha. Na ade no yɛ very very serious a ebi nsii da. Na according to Turkey records no, wɔkyerɛ sɛ wei yɛ the highest one a asi wɔ kurom ha. Na na ɛbaa no sɛn na wɔbɛdaadaa yɛn sɛ yɛahu no yi? Ɛɛ mepakyɛw ɛɛ according to ɛɛ news no a ɛbaeɛ no ɛnyɛ nokorɛ na anɔpa yi mefrɛɛ ɛyɛ Murat, Murat no nso so yɛ Bernard Mensah manager na ɔno nso so di mu paa wɔ Turkey ha na ɔno nso so connecte with Hatay Sports coach no ɛyɛ team manager no ankasa na ɔkyerɛɛ me sɛ Ɛɛ deɛ ɛbaeɛ no a wɔkaa sɛ nipa no a wɔhuu no no, na wɔnim sɛ ɔyɛ ɔnoa but ɛnyɛ ɔnoa. Nti no ɛnam so ma no tuu ho anamɔn ma no kyinii hospitals a ɛwɔ Hatay hɔ nyinaa, ɔde ne ID card no akyini hɔ nyinaa, wɔanhu no. Nti news biara a ɛkyerɛ sɛ yɛahu no no, ɛnyɛ nokorɛ, yɛgu so a yɛrehwehwɛ no. Wow! Na ɛba no saa no, Ghana mpanimfoɔ nso a ɛwɔ um, Turkey nso deɛ na wɔn wate wɔn nka deɛ na wɔn yɛ. Ɛɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔden wɔ ha paa yɛ Ghana Consulate ɛne Ghana Community ɛne ekuo a ɛda ano a yɛfrɛ no One Love Movement yɛn nyinaa nso ɛrebɔ ho mmɔden paa ɛretu anamɔ sɛ yɛbɛhu yɛ bra Christian Atsu. Yɛse sɛ deɛ ayɛ no nneɛma mu ayɛ den ama other countries nso asoma sɛ wɔn mmɛboa, ɛno nso ho asɛm te sɛn? Ɛyɛ nokorɛ, me ne wo kasa yi Greece foɔ aba, Germany foɔ nso aba, eh, UK ne America foɔ nso so ɛreba. Mm, na eh, wɔn gu so yi nipa no anaasɛ wɔn agyae? Me ne wo kasa yi, yɛgu so a yɛyi yɛyi nnipa firi asase ase, na snow nso so sɛ ɛtɔ na wohwɛ awɔ wei, weather wei na nnipa hyɛ asase ase bra bongo, ahomete, ahomete. Me ne wo kasa yi koraa Istanbul yɛn nyinaa yɛabɔ hu because news a ɛba Istanbul kyerɛ sɛ earthquake no bi bɛtumi asan asi wɔ Istanbul nti yɛse yɛn nyinaa nso yɛnda yɛn ho so nti yɛn nyinaa yɛkɔ park so na yɛakɔpɛ baabi agyina a yɛn nso yɛbɛyɛ safe. Ei Istanbul hɔ nso nyɛ safe. Ɛnyɛ safe koraa. Abusuafoɔ wei ne nsɛm a ɛyɛ Christian Atsu ne baba de ato dwa no. Na yɛtoa nsɛm so sɛdeɛ yɛnim no, wonim sɛ Wakaso ne Christian deɛ baako nkɔ ngya baako na Wakaso de nsɛm bi bɛto dwa na ne nsɛm mu no kyerɛ mu ɛno nie. Ɔse following yesterday's update from the club that Christian had been pulled out alive, we we are yet to confirm Christian's whereabouts. As you can imagine, this continues to be a devastating time for his family and we are doing everything we can to locate Christian. Official updates will be provided as more information comes to light. Please respect the family privacy during this harrowing time and refrain from spreading unsubstantiated news as this will only hamper the search effort for Christian. Thank you for your prayers and support. Wei ne nsɛm a ɛyɛ Wakaso nso de bɛto dwa. Na adɔfoɔ yɛhwɛ anim hu sɛ sports deɛ yɛdi nsɛm no akyi ɛberɛ ne aberɛ nyinaa yɛde update brɛ mo. Na meka sɛ subscribe, like na share expose sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adɔfoɔ nso nso bɛhwɛ bi na hu deɛ ɛkɔ so wɔ Christian nsɛnsɛm mu. Na meka ha na mede mo bɛsi, medi Andrew no na ɛboa. Makra mo nyinaa. Bye bye. Emu ɛbɛtɔ dwa sɛ yɛho Christian Atsu. Ɛɛ wo na ayɛ ne personal barber, wo ne mpanimfoɔ di nkɔmmɔ ne adeade. Ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛho no. Ɛɛ Bongo mepakyɛw ɛɛ ne ko ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ mepakyɛw yɛhu no still yɛhu no still. a yɛgu so a yɛrehwehwɛ no na deɛ ade no asi no ne building no nyinaa collapse yɛ. Ɛnyɛ ne building no nko ara, ɛyɛ buildings ɛwɔ ne area zone hɔ nyinaa Collapse yɛ. Ɛna ade no nso so asi wɔ 10 cities a ɛwɔ Turkey ha. Ɛnyɛ Hatay hɔ nko ara, ɛyɛ 10 cities a ɛwɔ Turkey ha. Na ade no yɛ very very serious a ebi nsii da na according to Turkey records no, wɔkyerɛ sɛ wei yɛ the highest one a asi wɔ kurom ha. Na na ɛbaa no sɛ na wɔbɛdaadaa yɛn sɛ yɛahu ni. Ɛɛ mepakyɛw ɛɛ according to ɛɛ news no a ɛbaeɛ no ɛnyɛ nokorɛ na anɔpa yi mefrɛɛ ɛyɛ Murat, Murat no nso so yɛ Bernard Mensah manager na ɔno nso so di mu paa wɔ Turkey ha na ɔno nso so connecte with Hatay Sports coach no ɛyɛ team manager no ankasa na ɔkyerɛɛ me sɛ Ɛɛ deɛ ɛbaeɛ no a wɔkaa sɛ nipa no a wɔhuu no no, na wɔnim sɛ ɔyɛ ɔnoa but ɛnyɛ ɔnoa. Nti no ɛnam so ma no tuu ho anamɔn ma no kyinii hospitals a ɛwɔ Hatay hɔ nyinaa, ɔde ne ID card no akyini hɔ nyinaa, wɔanhu no. Nti news biara a ɛkyerɛ sɛ yɛahu no no, ɛnyɛ nokorɛ, yɛgu so a yɛrehwehwɛ no. Wow! Na ɛba no saa no, Ghana mpanimfoɔ nso a ɛwɔ um, Turkey nso deɛ na wɔn wate wɔn nka deɛ na wɔn yɛ. Ɛɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔden wɔ ha paa yɛ Ghana Consulate ɛne Ghana Community ɛne ekuo a ɛda ano a yɛfrɛ no One Love Movement yɛn nyinaa nso ɛrebɔ ho mmɔden paa ɛretu anamɔn sɛ yɛbɛhu yɛ bra Christian Atsu. Yɛse sɛ deɛ ayɛ no nneɛma mu ayɛ den ama other countries nso asoma sɛ wɔn mmɛboa, ɛno nso ho asɛm te sɛn? Ɛyɛ nokorɛ, me ne wo kasa yi Greece foɔ aba, Germany foɔ nso aba, UK ne America foɔ nso so ɛreba. Na wɔn gu so yi nnipa no anaasɛ wɔn agyae? Me ne wo kasa yi, yɛgu so a yɛyi yɛyi nnipa firi asase ase, na snow nso so sɛ ɛtɔ na wohwɛ awɔ wei, weather wei na nnipa hyɛ asase ase bra bongo, ahomete, ahomete. Me ne wo kasa yi koraa Istanbul yɛn nyinaa yɛabɔ hu because news a ɛba Istanbul kyerɛ sɛ earthquake no bi bɛtumi asan asi wɔ Istanbul nti yɛse yɛn nyinaa nso yɛnda yɛn ho so nti yɛn nyinaa yɛkɔ park so na yɛakɔpɛ baabi agyina a yɛn nso yɛbɛyɛ safe. Ei Istanbul hɔ nso nyɛ safe. Ɛnyɛ safe koraa bo. Na ɛɛ wɔn gu so yi nipa no anaasɛ wɔn agyae? Me ne wo kasa yi yɛgu so a yɛyi yɛyi nipa efiri asase ase na snow nso so sɛ ɛtɔ na wohwɛ awɔ wei weather wei na nipa hyɛ asase ase bra bongo ahomete ahomete me ne wo kasa yi koraa Istanbul yɛn nyinaa yɛabɔ hu because news a ɛba Istanbul kyerɛ sɛ Earthquake no bi betumi asan asi wɔ Istanbul, enti yɛse yɛn nyinaa nso yɛnda yɛn ho so. Enti yɛn nyinaa yɛkɔ park so na yɛakɔpɛ baabi agyina a yɛn nso yɛbɛyɛ safe. Ei, Istanbul hɔ nso nyɛ safe. Ɛnyɛ safe koraa.